I think Facebook page a ne ba young nice lady bi abaayewa bi autism autism ne bi yeah mahu mahu sa dafɔ awerɛhosɛm yi asi ɛwɔ ɛyɛ mfimfini mantam ɛɛ commander ɛɛ ɛhɔ so kora dan ka ɛyɛ abɛn mi kurom o commander yɛ abɛn obi kurom ɛyɛ abɛn mi kurom na ɛnna I think you take over this interview maame nkɔ ahoma so na me ne Cosmos. Basar ɛni nkɔmmɔ. Eh, Cosmos ɛyɛ assembly member for the area. Cosmos, me mo akye mo akɔ abade ba Akoma FM ɛwɔ Kumasi. Kofi Asante ne biribi abɔkɔ deɛ. Me mpɔtamu. Atiefoɔ, eh, mo a mo hwɛ yɛ on Facebook page, this is the sad story anɔpa yi me treat di ama wɔ. Wokɔ Facebook page a, now watch the picture na hwɛ amena no. Akoma FM. 70 year old man. Yɛakye no, ne nyinaa ne sɛ ne ba, ne nana, ne nana yare a ɛyɛ autism bi wɔ no so ma akwadaa no nwui anim no, wasie no wɔ amena mu. Oh Jesus Christ. Cosmos, woyɛ assembly member, which of the electoral areas ankasa? Komenda electoral area. Komenda electoral area. That's Komenda. That. Yeah, that's Komenda electoral area. Ɛhɔ na sugar factory no si no anaa? Sugar factory no wɔ British Komenda. Okay, mo nti mo hɔ no yɛ Dutch Komenda. Akoma FM. Dutch Komenda, right? Ɛna sugar factory no wɔ British Komenda electoral area. You can't beat our fanties. Very interesting. Ɛdeɛ na esi pictures. Walker road the next pictures. I mean video a mehwɛ yi me werɛ ho me ho adwiri me ɛyɛ de adeɛ a ɛyɛ dɛn na 70 year old man otumi si akwadaa anim no saa. Ah, asɛm koraa mpa yɛ ma yɛ. Ah, mekyɛ sɛ makoma koraa tu. Atiefoɔ, wohwɛ Facebook page a awerɛ ho. Hey! Akoma FM. Na ɛyɛ o, nti ɛyɛ na fante ne da abɛfra mu ama ne nhaw. No, just enjoy the fante. Ɛyi, ɛgye bi wɔ ha, ɔno bɛma me fante. Ɛyɛ fiada a abɛsen kɔ no. Okay. Ɛna meyɛ rehabilitation bi wɔ public toilet bi wɔ me area hɔ. Asɛ nti menyɛ no yie a, that day no koraa mpo mekɔ hɔ kɔyɛɛ adwuma ɔyɛ Friday no. Nti mefiri hɔ around 7:46 ɛna mekɔɔ fie. Nti medidi wie kɔ wura dan mu na roughly abɔ bɛyɛ medi nkɔmmɔ kakra nti na abɔ bɛyɛ 9 there about 9 to 10. Ɛna me unit committee chairman frɛ me sɛ honourable na ɔwɔ ɛmi so yɛ omi ofie me bɛda kora na ɔsɛ ei na won wonte asɛm a esi ɛno sɛ ɛde asɛm na esi na ɔsɛ ah o deɛ brɛ na obi akɔsie akwadaa ɛwɔ beebi a woyɛ adwuma no ɛwɔ beach no. Hey! No, atiefo join yɛn on Facebook page ɛwɔ Akoma 87.9 FM. Na wohwɛ video no a na wobɛ appreciate nkɔmmɔ a yɛredi. Ma me ntie omi nua. Ɛhɔ no in fact ma makoma ehwiri yɛ. Eh, eh, eh. Sɛ fie na ɔde si wei baayɛ na ɛde asɛm na esi. Jesus Christ. No, ɛna metu kaa nti me wife koraa de ahopepere pɛ biribi hyɛ yɛ ɛna ewura kaa no yɛnkɔ na yɛbaa yɛbaa na nnipa a abɔ agye ɛwɔ ɛyi FM local station hɔ no na ɛnyɛ ade ketewa. Nti mekɔɔ first thing ade a mehwɛ no akwadaa no na ɔda sister bi nan so ma ahu sɛ yɛgyaa no koraa mpo na yɛyi adwene no bi firi ehwene mu ne adeɛ. Ah, na in fact na asɛm no ayɛ hu kakra. Na wei deɛ yɛbɛyɛ de ehu yɛyɛ announcement aa sɛ na yɛhwɛ akwadaa na ɛnyɛ akwadaa a ofi kurom ha, ofi desk commander ha. Ɛna wɔn yɛ eyie bi wɔ kurom nti na we suspect ebi ahɔhoɔ no a wɔn ba yie bi na abɛyɛ saa. Nti ɛhɔ ara na mesi no mesi no saa deɛ obi a ɔkɔtuu akwadaa no ogyina hɔ no sɛ wosi ɛhefa na otuu no na ɔsi beebi a. toilet no hɔ na meyɛ ho adwuma. Ɔmo se daabi. Saa deɛ a ɔmse ɔnka kyerɛ me baabi a otuu akwadaa no. Ɛna ɔdi m'anim saa. Na yɛkɔ no nyinaa na mede m'aso atietie nsɛm a wɔdi wɔ akyire, youth ne adeɛ no. Nti ebi wɔ na ɔka kyerɛ me, na nti wohwɛ video no a mede sɛne wo no a, eyi no, amena bi wɔ hɔ. Ae, wɔka ma amena no, atiefoɔ, wohwɛ picture no amena a yɛka ho asɛm no ɛni. Wɔtu amena no nso paa. Ahopere kora mpo nti am sɛ ahwea no, ɛm sɛ ahwea, ɛyɛ beach, mpoano. Okay. Nti, medu hɔ nti ɔkyerɛ me no, ɛna menya nteɛ sɛ metete na ɔmo sɛ, ah, ɔmo te sɛ obi obi ato tuo koraa wɔ hɔ. Ah, nti mete sɛ ɔmo se obi ato tuo hɔ na boys na deɛ ka sɛ ah, ɔmo hyɛ video dɛ mu koraa mpo na ɔmo hyɛ ɛ na Ghana so bɔ ɛ Nigeria. Nti ɔmo hwɛ match no koraa mpo ɔmo hu sɛ guy bi a wayɛ ne ho sɛ odinsini ɔde tuo koraa mpo aba hɔ. Wow. Daabi. Na bibi ka sɛ no ɛte saa deɛ a akwadaa wei ɔyɛ autism. Nti sɛ guy no ɔmo ɔmo te tuo sound na sɛ ɔde tuo so aba ɛyi video ɛdan mu hɔ de a mma menkɔ guy no so. Nti menya akokoduro kɔɔ guy no so a obi a guy no ɔwɔ ne late forties a wayɛ ne ho te sɛ oninsini. Nti mekɔɔ no me. Wayɛ sɛ dunsini. Yeah, okay. Wayɛ sɛ sorcerer bi. Akoma FM. Nti mekɔɔ no meka kyerɛ sɛ Jack, nokorɛ ni adeɛ a woyɛɛ nyinaa obiara yɛ den. Woyɛ nyinaa na obi gyina hɔ ɛrehwɛ wo. Mempɛ akasakasa biara. It looks like biribi abɛwura me mu. Mempɛ akasakasa. Wo deɛ, hyɛ me akwadaa no maame na memfa akwadaa no nkɔma no dinn. Nti ɔte hɔ, ɔhwɛ m'anim saa na ɔsɔre na ɔse, Bro, Nyame nti, wo deɛ, me bra no nti mɛka akyerɛ wo. Ɛyɛ nokorɛ, me ara na mekɔyɛeɛ. Ah! Akoma FM. Ɔkaa saa na me ho dwiriw me. Ɔso ɔno ara na ɛkɔyɛeɛ. Ɛɛ na na meyi adwuma a nti mɛyɛ deɛ yi ano sɛ menim ɛho biribi. Na ɔso ɛɛ mesrɛ wo wei mpo ɛyɛ ne ho sɛ wei kora mpo adeɛ ɔyɛ no no ɛnyɛ first time. Wayɛ bi ama wei wayɛ bi ama wei ɛna ɔno ara bɔ din kyerɛ me. Wayɛ bi ama osimesi wayɛ osimesi deɛ ɔno ara na ɔyɛɛyɛ osimesi deɛ ɔno ara na ɔyɛ ɛne meyɛ saa saa deɛ wei wo deɛ ɛnyɛ hwee hyɛ ma akwadaa no maame na mfa nkɔma no afei deɛ ɔse onim akwadaa no maame ɛsɛ deɛ fa nɔma ma me na memfrɛ no ɔse ɔni ne nɔma no nti ntɛm ara na mefrɛ polisi sɛ asɛm a aba nie Nti afe mehwɛ a boy no ɔmpɛ sɛ ɔbɛka ɛna obi yi ma asotire sɛ akwadaa no wɔhu no wɔ efie bi mu wɔ British Commander ba na me so no saa deɛ yɛkɔ nti me ne akwadaa no bɛtra kaa mu a yɛkɔ no ɛna ɔsomaa ma ɔmbɛka kyerɛ me sɛ mɛmfa akwadaa no ma no na ɔno de akwadaa no bɛkɔ akɔma ɔmaame. Oh, re na mebɔ akwadaa no owu yi anaa? Owu. Hɛ, nti onwui nka ɔmo sie no animono live ɛwɔ amena wei mu. Ɔmo asie no awie, ɔmo ah. asie no na obi nam. Jebi, hwɛ akwadaa yi ho fɛ. Atiefo hwɛ akwadaa yi paa ne moma ne ne ho fɛ. Obi nam, obi nam mpoano na ɔte sɛ akwadaa bi su. Oh my God, oh my God, that is serious. Na onim sɛ Ebia agobɔne bi na mmaayewa bi redi no wɔ tɔlɛt no akyi hɔ. Nti ɔkɔɔ nso na onhu obiara wɔ hɔ. Na na Akoma ɔka no wɔ FM. beach. Nti ɔkɔɔ no hu sɛ akwadaa no hyɛ fam a ne ti apue a ɔresu. Ɛna otuu no fii fam hɔ. Nti yɛkɔɔ kɔmɛnda no, British kɔmɛnda no. Ɛna yɛkɔɔ fie hɔ kɔkyerɛkyerɛ ɛna yɛkɔhuu akwadaa no nana. Ah, Nti atiefoɔ wo deɛ hold on senior ma me Jabi now oh. Describe the amena na yɛatu no ma me na hwɛ the boy very beautiful. Akora no ho fɛ. Akora no yɛ less than 3 years. No, o yɛ sure. Onyini yɛ 2 years. Akora 2 years. Jesus Christ. Na hwɛ amena a wɔtu. Amena no koraa wɔn sɛ hwɛ wei ɛnyɛ amena a yɛde normal amena a yɛde sie nipa. But wɔtu because of aborɔ ne bɛ yie nti. Na hwɛ akora no moma so. I mean, look at this very beautiful boy. Tu hwɛ n'anim ma kosua. 2 years akora. Atiefo ɔkɔ Facebook page a. Oh. Saa abɔfra wu no wei yɛsie no live. Sɛ yɛse ɛ ɔyɛ autism like. Autistic akora. Wɔn a ne nsa ne nipadua bi a ayɛ deformed kakra. Mo ayɛ sɛ nsuo ba. Saa na yɛn ka ne saa. Ɛno ne yɛbɛka ma obi ate aseɛ. Atiefo yɛn ne Cosmos Basao, ɔno yɛ assembly member ɛde ma ɛyɛ Dutch commander ɛwɔ mfimfini mantam. Wɔn ne nka fanteɛ. Nyɛ sisi a. Na nti mene mene wo kasa sisi yi. Nti mo mo kɔɔ 70 year old man no ɛsɛ aberanteɛ na wayɛ ne ho kɔnfoɔ na ɛde mo kɔɔ hɔ, right? Dabi dabi, ɔno koraa mpo ankɔ bi. Na yɛteeɛ sɛ ebisabisa mu no, ɛna yɛhuu sɛ obi sɛ o, akwadaa no wɔhu no wɔ saa area hɔ. Nti anadwo no ɛna yɛkɔɔ hɔ, me ne me unit committee chairman ɛne guy no a otuu akwadaa no wɔ fam hɔ no ɛne me wife ɛne one other lady a na akwadaa no wɔ ne nkyɛn. Nti yɛkɔɔ hɔ no, akwadaa no anya 2 years 2 months. Oh, ah, ah, ah. Dede Louisa wɔsi Kofi, this is serious. Priscilla Free wɔsi, this is serious. Ɛyɛ asɛm o. Ah, and 2 years 2 months. Okay. Yeah. Ah, uh-huh. Nti yɛkɔɔ hɔ no, nti yɛkɔɔ hɔ no na yɛbisaa papa no, ɛna mede akwadaa no picture kyerɛɛ no, ɛna ɔse ɔyɛ ne nana. Ɛna mese, ah, na ɔbabaa no wɔ he? Ɛna ɔse o, ne babaa no ɔnni hɔ. But na it looks like ne babaa no wɔ ɛdan no mu, na na ɔmpɛ sɛ yɛkɔ dan mu. Ɛna mese o, wo deɛ hwɛ wo babaa no ma me na yɛmfa akwadaa no mma no. Ɛne deɛ yɛ kaeɛ kaeɛ kaeɛ, ɔse nana no ɛyi ɛɛ ne babaa no ɔnni hɔ. Nti akwadaa no nko ara na anante aba aha yi na asɛm no yɛ me yi nti te saa deɛ a ɛnna mɛsan afrɛ police. Ɛna ɛna mefrɛ police. Ɛɛ na policefoɔ no na ɔmo mba nti hɔ na adwene sɛ metu kaa megyaa ɛyi ɛɛ megyaa nti megyaa yɛfrɛ no sɛ ɛɛ me unit committee chairman ɛne me wife wɔ hɔ na mede akwadaa no ɛka ho ɛtena kaa mo kɔ police station ɛna mekɔfa apolisifoɔ no ba scene hɔ. Nti yɛbaeɛ no ɛna apolisifoɔ no ɛtotoo papa no ano na ɔmo na kasa refiri mmerɛ a maa no mebisa no sɛ me meyɛ assemblyman wɔ desk commander na ɔno yɛ ne sɛ o ɔno koraa n'adamfo ɛwɔ desk commander ɛna ɔbɔɔ n'adamfo din, ɔbɔɔ n'adamfo no din no na edin no yɛ obi a ninsini no kaa sɛ ɔno koraa yɛ bi ama no no ɔno ne din na ɔbɔɔyɛ. Hello. Hello. Mete wa mete wo paa ɛsɛ ɔbɔ ne din sɛ nipa no a wonim no no ɔbɔ ne din sɛ ɔno koraa no wayɛ bi ama ne da. Nipa no a ninsini kaa sɛ ɔno koraa wayɛ bi ama wei wayɛ bi ama wei no yɛduu 70 year old man hɔ no a mete meyɛ asɛm ma ɔdɛ so na ɔso ɔno koraa n'adamfo wɔ me tom hɔ. Nti adamfo din na ɔbɔɔyɛ no yɛ din a odinsini se wayɛ bi ama no no, ɔno ne din na ɔbɔɔyɛ. Oh, I see. Nti saa dunsini no na ɔno dwane kɔɛ anaasɛ mokyee no? Ɔno deɛ saa time no na yɛrehwɛ akwadaa no maame at that time no because na akwadaa no nsu nti na ɔno wɔ fie nti polisifoɔ kyee no no ɛna yɛde no kɔɔ police station nti ebisaa na ɔse o. Maame ne ne ba ne ne kunu no, wɔnte British Command hɔ no, wɔte Aborobeano, another town. Nti apolisifoɔ yɛ ɛdɛ saa deɛ yɛmfa akwadaa no kɔ hospital. Nti yɛde akwadaa no kɔ Sisi Health Center. Ɛna yɛkɔgyaa akwadaa no hɔ na yɛde papa no tra kaa mu ɛkɔɔ the other town a yɛfrɛ no Aborobeano. Nti yɛkɔɔ hɔ so no na ɔne yɛn kɔɔ akwadaa no papa fie. Ɛna yɛkɔhu sɛ akwadaa no papa wɔ fie. Akoma FM. Ɛna yɛbisa no sɛ ah na wo yere wɔ he? Ɔse ne yere kɔ kɔmɛnda. Ɛdeɛ nta mo so ɔkorɔ anwummere mu. Ɛna mese ah akwadaa wei wonim no anaa? Ɛna ɔse ɔyɛ ne ba. Ɛna mese ah ɛyɛ wo ba? Nti wonim baabi a ɔwɔ seesei a? Ɔse ɔne ɔmaame kɔ kɔmɛnda. Ɛna apolisifoɔ no kyee no. Ɛna yɛde no baa clinic hɔ no a akwadaa no wɔ no. Nti ɛbaa na yɛde akwadaa no kyerɛ no physically. Ɛna ɔse ɛyɛ ɔno a. Hello? Metie o paa. Ɛna ɔse ɛyɛ ɔno a. Hmm. Pa, saa deɛ frɛ wo yere ɛma he. Ɛna ɔfrɛ ne yere, ɔfrɛ ne yere na yere nso ɔwɔ kɔmɛnda. Na ɛse saa deɛ a, apolisifoɔ no ne kasaeɛ ara sɛ wo deɛ ɔnka nkyerɛ ne yere sɛ ɔnhyia yɛn na yɛreba. Nti yɛsan ɛba akɔda back police station. Mekyerɛ na abɔ 3 almost 4 anɔpa. Okay. Okay. Nti yɛbaeɛ na ɔhyia yɛn na ɔmo kyee maame nso kaa ho. Nti ɛɛ ɔmo nsa aka. Nti ɔmo kyee maame no ɛna maame no confirm sɛ ɔyɛ ɔmo ba na 2 years no ɔnante da, akwadaa na ɛha ɔmo. Nti ɛyɛ adwene a ɔmo nyinaa kunu ne papa no sɛ papa no kwan na ɔlenhwɛ ɔmo tu nti no a ɔmo yɛ saa adeɛ no. Nti ɛyɛ adeɛ a ɔmo nyinaa kan ɛyɛ a ekunu no awɛ. Nti sisi a ne ɛkasa yi, ekunu no ne ne yere ɛne boy no papa, girl no papa no, ɔmo wɔ police custody. I see. Nti sɛ si a ɔda oluma ne da so dɛm. Asa sisi a deɛ asa na no. Mekɔ police station hɔ sisi a nti. Oh, okay. Asa na deɛ ɔmo nyinaa de because ndura police fɔ stand by crime scene hɔ deɛ asa na deɛ ɔmo nyinaa de. Okay. I see. Nti for now as we speak, dunsini no mo ankye no, mo ama ne kɔ. Ɛyɛ sɛ yɛama ɔno kɔ nsanka no nkyɛn mu. Na ɔba sɛ mo di kan nyaa no ara na agya ɔno no nso ne fefa mo ho kɔɔeɛ because ɔno mmom na esi akwadaa no, ɛna papa no de ɔno na de ne ba no maa no meboa, ɛna ɔba bɛsie no. Ɛsɛ sɛ adeɛ a wɔyɛ no wɔ hɔ ano obi ɛba no yɛ ayɛ sɛ nsuo ba ne adeɛ adeɛ na wɔn asie no anim no. Ɛtiɛfo ɔkɔ Facebook page, that is the video a ɛda hɔ a ɔhwɛ no live on ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Mene de aduanaba Kofi Asante in a very interesting and serious moment there. Yɛmfa aseda ma 3P garlic mixture. Na Kofi, yɛde aseda kɛseɛ ne aseda piesie ne yɛde ma Piwak Natural, ɔmo na yɛde 3P garlic mixture aba adwaman so. Na aduro no ano ɔden paa yɛ akyɛ sɛ wonya bi ɛnom sɛ yi a, ɛboa wo ɛma w'ahoɔden nsɛm no ɛtumi gyina yie. Na wei no ɛyɛ ahoɔden nnuro a ɛwɔ garlic mu na yɛakye mu nsuo no nyinaa yɛ akyɛ sɛ ahoɔden no nyinaa ana 3P garlic mixture yɛde ayɛ saa aduro no. Na ɛyɛ Piwak Naturalfoɔ nsa no adwuma no nti sɛ onya bi nom a, vitamins ne minerals ahodoɔ bi a ɛwɔ ɛyɛ garlic aho aduro no mu no, wobɛnya bi wɔ mu a kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Na ɛnyɛ adeɛ a yɛde nsuo afra anaasɛ yɛde asi gya so koraa. Ɛno nti sɛ wononom sei a, ɛboa wo horo akoma no ma akoma no yɛ den, saa nso na boost immune system no. Na sɛ wo nipadua no asraadɔm wɔ nipadua no mu yɛ dendenden a, ɛma yadeɛ kwan ɛma yadeɛ ɛma nipadua no mu. Ɛno nti na ɛsɛ nipa bi a ɛnya 3P garlic mixture ɛbobɔ na.